Paramount Chief ya Yeji Traditional Council na o kasa semni nyina ne se nipa bie bono awuto no kura bie animu ote apono ho den tena pakan mu eye na dwuma adom kase etwaso Kajoji bayere afashasiye ena wadi dwumadi esronko ehye so a kristofo ya wonum o yeji ebehia honum a onum ebeda atwedi amponyankoropon ase safe akwaporo abeto wonum na dwumadi no ase ena wohene poporo ya wono ewo yeji nana pemampem ya kabrese ya otoso num ede to omanfo nyina nim Besa babie mu no yesi nana befrewo na ne ma chinti na mefrewo yesi wowu Baba Bentema kwa mewu na nyamenya mahopan a ubeka kaka ekusi asofo ne ade ebehia dwumadi no ase bi nso nana ede afutusam to wonanim so omoden se wode no kuredie ebeye nyankorompon adwuma na wagina wona so emfa ho ne hawa wonum bekom bia na ode atodwa se yeji ne mpotam betumpon a ejina asofo amanyofo ene nananom atrankonwa ya wo nyina ka wo ho abom aye wana sede ene bema na basa enu nti mpanimfo nhwai na wonum enye sanka bom dwumadi no na emu apa evangelist eye se yen asofo enyina enyasa cheche ya aka menyi ni se maso beto kromo papa ma asofo a asama ani da ho ana twene ani da ho a ya ko bonchi mu no esramo evangelist ni o asofo ya osumo mwanane na asamsia kwa kujina fako waja fako